Yay! Our friend John Mahama ba Appiah Stadium. Anya di yesramo. O di awon me nya adwen kura to bu aside tie me. Bisra. Anya di eni dwom. Me pa chaw anya di mesramo. Yesramo ala ye nyina. Wo di awon me nya adwen kura ya mami ba ko pe. Ye nyina ye abusuafo ba ko. NDC ni MPP no. Minu bi enu ya mayemfie ha kura minu bi enu hyebre no. Sade ye betia na betie. Moma men kamasem. Me pa cha mo mo na ha nyedi. Mi fie wo ahenema kokoben. Onua. Kokoben to Sokoban village. Akoma MP no wanya meme NDC MP. Obi boridi wa Kofi Amankwa Amanu. Deputy Minister. Defense. Waya de oye we gates. Onya nwie no kra no. Me meye nipa bonefo Kofi Amankwa Amanu as a deputy minister waya de oye. Onua. Na be pese me ka asem bi muntie me. Enye nwanwa se mehu akwasi che wa ha. Domi enye Captain Smart ne domi na de mo baaye. Obia na ba ne de. Na emom mimi John Mahama ne na chidifo no. Echina Muso ma ba o muso bebe se mehu se ekuo ba ko no mabegu a. Ekuo ba ko ne yasesa mabegu a aye. Wo de amon trans. Appiah Stadium. Appiah Stadium. Na no the omo de ya na na do no omo de bi ya me na me president. Na na do ne ya away me president. Aya be damasi I love you. Dia be person me kan say. Dia my dipa be ka say ebi ba. Dia me person me kan say. Captain Smart ni ya tago no ya asanto an Kofi Asante mo. Ani minuan mu bia Mimi fi se omo pe Ghana ne kure no anase ye ka problem e wo no Captain Smart de free na ekọ ugoduru nkran a se de wusi kwan ma woni te no enya biebie ntia me ka sare se edipadom ya me hu se Ghana ye tie si kire ni ewo so ye ho nkire ye kura etinanado petro na 61 no na koso afa tubirika dollar no nanado fa tubirika me hu se mo pa ho kire Mosoni pa na manyano no Akufo Addo oba punish mo mi hu president awedi pa punish Akufo Addo da okronfo tachi amwa bia no cha Akufo Addo Akufo Addo abam pone akronfo aban hello madam